Nnwom 4. Me sufrɛ mu, gye me so, me trenee Nyankopɔn. Ahohia mu, wotrɛɛ mu maa me. Hu me mmɔbɔ na tie me mpaebɔ. Mo mmarima mma, m'animuonyam bɛdane ahohora akosi da bɛn? Mobɛdɔ adehunu, mubedi atoro akyi akosi da bɛn? Na munhunu sɛ Awurade ayi ne dɔfo asi hɔ. Misu mefrɛ Awurade a obetie. Mo bo fuw a, monnyɛ bɔne. Monkasa mo akoma mu wɔ mo dabrɛ, na monyɛ komm. Mommɔ trenee afɔdeɛ, na momfa mo ho ntwere Awurade. Nnipa bebree ka sɛ, Hwan na ɔbɛma yɛahunu papa? Awurade, gye w'ani ma no nhran yɛn so. Wode anigyeɛ ahyɛ m'akomam asene bere a wɔn aburoo ne wɔn nsa dɔɔso no. Asomdwoe mu na mɛkɔ makɔda na mada prɛko, na wo Awurade nko na woma metena hɔ dwoodwoo.